Ebusia for ya mamu nyina mo adwo ha ya Sompa 93.1 Kumase brekwa na woti yenka sunyane e Sompa 98.9 samu ahodo ya boaboa no se kase bo na nanwumrei ye de eba besom na ya kai se Facebook no e Sompa 93.1 anasa Sompa TV Ghana YouTube no e Sompa TV ene samu e de ba ne doso de bedi mo tintimani bi ene se Debt exchange program jumedia ya ekwaso no Cali Bishop Conference wanum edoma no atumubi. Acting Dean at the Faculty of Applied Sciences and Mathematics Education our Amstead. Yera Professor Atadia Tuja say, "Wusho pa amania o my Ghana ye komono and kenfa suboni na embo mrashebe fie." Penyi bi ya wabe ewo ahwon ne ensem brekro na ne daso so beto frank ade ama pipi amanyoko no wade ensem bia todwa efa amemu hu. Onim de fo bia sama aka so ne yempa enka yempa mo basic school a church phone na ehye bibia ase foforo oboase PTP importam ho abeto dwa sa assembly ya wonum wo ho no oboase east de no wonum etu wonum nam so nte no womo ne bambofo de abo ani nanwumle obeti emu nsama hodo a ekoso ensam foforo mu no akromfo mu de tuo ene de omudwuma ene mame bia wa santimanta mu ha endi ne ye kura ode na nsam abedan Sompa kase penyi bi ya wono so epra hu de die mapade ama santeman wono so akasa efa kwanya ye befa so ne nyina yetimi aboa ama ahunidie ho nsem etimi agina ne naso abrane Asante manta mu heya ekrobe ye fra no oda ho ewo edwo Sompa soaso ena se okopie mu ho a ade ye fra no agyanan bia de ebi ni ho Ebusia sem wese ni afoforo bi ne nanwumre de baba so mo sanwumre no nsiabrem kase bo ewo Sompa 93.1 ene Sompa 98.9 sunyane ekodo ewo empotamo ho na enanwumre makenkafo eyeme ohene ire maame akua yeboa esia maame ni menuaba akua bo achewa asampa etia ene na ladies night ye hyiam enanwumre ye nhase na ye baba ensenemu emfa emaum debt exchange program jumedie ya ade ya so ya abaine se wo hwe se be sikasama toto api wo mayimo no wo behwe na pensioners wo musika nkakra wa wudu sika so akwakoto bank no abaine se wo ne wudi chemu pe enye ono na ya adwuma ne nya sika na so no ba bia kodro no e wo se wo bia timi buante no wo tetetiti sika ne ho eno enenam so nte no wonom ekọ pension enrada wonom ati wo guye e wo fotosanfo wonom aso eye ne nyina ne se wo se wanyi wo mu free mu free se onuma ne oledi wonom kwakura bobre mu no ene wo momle wabom no wo mu ni adwuma bia e mo mu sika pension sika ya e na ehwe mu kaka kan sa ban se wo te bidia wone wonom enya adwen asemi wonom eka biam se ka be ye na yakopɔ kora dom wo mahoɔden a da na kom de wo makonwa besi aso ye ho na panyimfo hu se wonom ani abresa krodom na no na nam so ma Ghana Catholic Conference Ghana Catholic Bishop Conference for wonom do manu ato asemi mu ema enam so most reverend Matthew Kwasi Jamfi wono enene ensentrefo kasa ye wabra ne dai Libya boka wotena se wo Ghana fapim dwumadie so e wo Sompa 93.1 sama wodo ya ekos na busia yenkwa homa no so ne nkotie bi akra obo nyina no mo dia betu ho na nchi ho e wo ho no wo mo dia didi wo mo dia to mo duro ye nchi wo mo dia no be hu so wi so kakra bi kura na ye wu na wo mo kwaku nchi se ni pa mo on fa ne ntanka wo mo dia no kura wo mo dia wo kasa wo je ni dia ni bi wo je e kukura na sempo akura wotena se ye nchi sa afo no onso yi wo mu fi na ye wo bi mu so ho asebi nya ne ahira wo sika wo dia no do nti akopine provision bi tuni wo makaka ke mo dia ndi eni duka enti se ni yedi eni ye ye fia eyi mo dia ndi ye ti waye nti mo dene ni nyina eti ho aduma ye na sa afo no wo makaka na wajije wo dia no ebi ye bi so ho anye dia no yi akura na wo ho sa wo ikani di pa wo dia ni dia o betime asa dia ama aban na abobu tia akere kakra anse na di aban ede ama wo eno betue tua ekani bi na ya tane ekadi use bi ti se aban ministries be prepare wa ye ekra na ye wo sika ni etuni betuni aye epieti omuka no also on so ye bibi e de kirete abana so so epia kani bi nti ja ministries no ye mo ke abaji bi atu de ketwa aye amana ye yie nti ye bu bi pese ye de ketwa ka etuni ye yie ade na won tuni e ja no so
na ɛnyɛ ketewa ɛbɛnya firi hɔ no sika no yɛbɛkora no ɛnyɛ no yɛbɛtumi tua ka no nyina nanso yɛbɛtumi akɔka kakra a yɛnya no ho ama atua ka no bi yɛsika kyerɛ no wo so sika wɔ hɔ ɛnokɔ sika woyɛ dɛn wo nsa nka sɛ woyɛ saa deɛ no nso a ɛno nso na woanyɛ no bio nti wɔnto no bo no wɔno amanfoɔ ɛno wohwɛ saa nneɛma nyinaa yɛgyiri sɛ ɛyɛ no saa ɛbɛyɛ Ghanafoɔ yɛaso nyɛ dene na ɛrekɔ so nko adeɛ a megyiri sɛ ɔmo nyinaa bɛboa wotuo no ne yɛde ma President at the Magana Kali Bishop Conference, Most Reverend Matthew Kwasi Jamfi, and a Yakwa Equatia no. Na Enuchi and a Libya Boga was signed a boy who matwatwaye and the niche more Dr. Edwana Nechi, convener at the pensioners bondholders forum nominal, and our day Ebi Sanisaso, and penny for a Kamwasemiso Ebi Mamo, say and a Musi share a bayanim Efa Sanko Modium. So, May Sani affect the Yenodia and the finance minister on Yenita, San Professor Maya on Yenita, say on Maya and Nimpany for. It didn't want to tell Papa and no man, not all my Baba Pickety, not a outfit, the Almond Pickety, the Minister of Finance Minister Roberta, if you are tickets in all of it, meaning there, I bet you and Ray. Or here in the ticket, no one there, and you may cut it. That's a part of mobile rule, and family holiday. Not saying who on my eye, saying who on my eye. It means that, like I said, or Potway, or Potway, let's see who on my eye. You buy, as I do so, and say, right, yet they who be the who's that you be that, who's that you be that work, the independent time of who. Then Cocrack of Pickety. Yes, independent. The John the and Cocran and Mewa, a copy, and when they are back, there was this wound here, maybe whom the officer a cultural view. So, mind of the bar, because I'm all say, I think in a pension fund, 30 million, 30 billion, will you free, and it will you free more man and more. Now, 2.2 and I said 2.5, you know, if you more man of the ball. Take a billion, free or man or more. Now, for it 2.5 to bring my and or man of the ball. That's what you know. Pensioner for one convener, Dr. Edu Anane entry Nebusen, Qua Mansoa, Yakwa Equity and Numua Sam, the Yantua Soy. Acting Dean, our Faculty of Applied Sciences and Mathematics Education, our Amstead, Professor Yahans, after the to just say, Wushamupa or how near Mania, and your brother come say Ghana for no, and Kayafa Subonina, Emma Marashebe, if you say, baby, Obejina, or we about to know the so. No man Ghana, you sick as some who is saying, Obejina, Akabri per se. Eye na nado dan kwa ekufodo ya mampanyi tumi a ontumi mpamu yara ken oforiata enu nti na de oye ne wani na abraye ode sansem wani na etudwa e wo Ghana fapem dwumadie no so ne nsem ne be ya twe bi go homa so tie bi na nde wo be ka kire maame a said wadi papa bi o say wadi 81 years say 1 year after 5 years say na 81 years nyankopon bible no ka kire say nyankopon man 70 years enti no enti wo so on train 5 wo pese wewu a oda na mu no na wo ni sika no bre na na ade Sompa 93. I mean, what kind of wickedness is this? The president and bibia kan oforiata ye bia no president na e hye no oboni chidom say and I must say so mampanyin what ye finance minister ne finance minister ya de Ghana fo nyina ase ye na se wo ba chire na wo ba ka chire Ghana fo se wo de wo bibia sa 3.1 na or ye adwuma are you telling me say Ghana fo nyina sabi and the former chief justice omo nyina no me omo ka no enye I am tempted to even blame parliament for approving him as a finance minister the second time. Parliament must be blamed. The parliamentarians, they are the people who approved all the loans that this man took. Loans are omuji ya and naba ye say a common parliament ne approve loans ni na. And this a parliament na approve loans na. And now after 2020, we all knew where we are heading towards. In fact, before 2020 election, Ghana itself, we knew that the economy was not going well. I was seeing Professor Yahans Arthur Ono and I acting Dean, Faculty of Applied Sciences and Mathematics Education. Ewa Amstead. Penny Pebby, ya wabe, ewa awane, Jumedia Subrecrona, wash any more so betimia to Franca, Ediama MPP, Amanyo Kono, Yorakwe Jopoko. One also Edia Tujasa Memo Weno, and Yadia Swat and Qua and Ebia,
eche se bia wo bu ma nemom se de atresem aka se de asote ne de ne hu no eno ene ye di hu adanse no e wasa memo eye de nipa ni hu na nya se bia son de e bia e fa yasom nko ameye we wa bla wo sesa ne ma ne nyina akogu ho a brekro na wunya kwan ene sika emfa enwie ne nyina na wo se sika kwa yen konkotie ne nsem nansi yan ye betwa sort for so interchange muma yen start afidia ye fa chokun sanda ho you be who how many years a bit take care build this as interchange because I'm reliably informed say even the feasibility is not completed. The feasibility and the drawing for the interchange is not completed. Me boa obi frame kan say obuana feasibility ni drawings ni yet na opposition no me matra TV so 12 years you can say be say governance is supposed to be seen not heard. Any see it obi a hwe ni party obi a hwe ni surroundings or hwe baby oti na ode de hu say onye bi ma na say onye bi ma no o kan say bi a say ode ano na ebu ama ode ano na ebu man yamfa ano na ebu man o say ni paranoid de de wo ye you be cha am interchange obi a contractor o you be here short cutting here and say contractor near ready so many me call them by oti baby I ji ya ye short cutting for almost hospital no fu ama ye ji ho kra na bubu ye starting po baby I ji ya de be no eti look the bottom line is that the MPP government, which is the NATO-led government, we've done we've done wonderful things. So that the person is focused to do the work he's focused because governance is charity. 93.1. Yera kwadwo poku eyo benfo ewo ahwone ne adwumedie ne mubrekra na no opese wotu frank adema MPP amanyoko no na wakopre to me edema 150 mienu ne aduonu na abato ne mu ene na Ghana fopim dwumedie so na na ya abo amatena se no wone ne twetwe enkomo we sei kane pani kwankyerefo edema Gempa Professor Stephen Adene de atudwa say ono de nkohwemu pa enkobepamu basic school akyerkyerefo ni na ne ahye bibia asefoforo ya twebanu ne bisa ne say oh wura edenti ana wode nsem mu odusa atudwa no kyeremu say wokopiemu ewo ye basic school ne mu a hwe ene akyerkyerefo kyere enioma omuhia woso mo de kyerade no ebi ni ho empo akontabuo mapa a wose yeye ne ade hwese akyerkyere ene adusua ekoso no yenya no sa ewo man ni mu eba ne sanso a emobo yie pa ne atoto so say a ebe ma oman no abo enu nti ne yemu pa dia enkiyampa mu akyerkyerefo ni na ewo ye basic schools ne mu na ye hye bibia asefoforo Abusia yentua ensem no so enfama mo na yentua to ahoma ne hwese yen sabeka ye John Ezra ya wono ete oboase PTP mpatabo yenya nteya se eya amanfo ya omote ho no wonom ne bambo adwuma yefo bi di abo ani nyina no ene se oboase is kopon bedwa no mecha municipal assembly no eya ade a wonom ede kokobo ma amanfo e wo ho se wonom enhwe no omuntu omo ho firi ho na wonom ede asase no edi dwuma bi na no ene na no peya wo kire se sa demolition exercise no akoso nti anamso ebinom kire se we wa amwa wo ho anwie yera woti enkan mo adwo emo akwaba eba Sompa kase so na anwumre adwo me ya ora ba cho me gidi yes apomo ye ye de anya ba ko kuda efise sabre ni ye nwoma nyina gu abontene eba ne se wadaro mama ye ne etiefo nkyeremu no kwasam ne se fedi anopo ye de bedan etiefo no na assembly so be demolition exercise in spite of quarter the Australian injustice ahodo ni nyina no bambofo ejina ehwe se edwumadie ne bekoso enetimamufo ye ba finally the okita ahwoden wa ahwoden echensa entina you say ya no say omuka dan ne gufo in fact say break ka say omaka dan ne gufo mu adofo wo mu nyina nwoma gu abonte eguso a ye pack say nwoma ko yo Rama yemisa we bia wo bi entimi entie na no ya wade ya ne mo bonkomo na baabi a ye ka ho asemi PTP asase na ye ho idea ya dan be no mo dwirigo na wankasa so ho akwakodim bia na anu kwasam se mi ankasa mi ho akodim papa kwasam se asase ya etisue na Anglo God Asante dia ode release ama assembly no na emu na assembly ne yes odidan a odi ekodu court enti emu emprepre ho na osaye na watwe na esi
nano fiada no fiada enti yɛde dwanto atu Ghana mpanifo bebree sanka bi a ebre na etia dodo na sanka ebedi court nhyɛ so ananka court ahwɛ ne enyi mu brɛ kakra na ɛho nsɛm kan bi a court bɛka no ba masa ahomakye yɛhu sɛ excavator ba yɛ kuroma ne nyinaa ɛbu pɛn ya asrafo ahodoɔ a ɛba yɛ nyinaa na ɛkyerɛ sɛ bambodwumayɛfoɔ kyerɛ sɛ ɛna na ɔsɛ dwumadi a ɛba ne ba so yɛne mpanimfoɔ kasa a wasɛm sɛ wɔn de ama de under instructions ɛti wɔn de sɛ sɛ ɔbɛhwɛ sɛ dwumadie no ɛbɛba so no kwasɛm ne sɛ timamufoɔ basa ɛne bambɔfoɔ nso ahoɔden yɛ pɛ ni na akodeɛ ne ahoɔdenfoɔ bɛdɔɔso na yɛ mpɛ ne pinkyɛn nti na sɛ ɔyɛ ya na sɛ ɔyɛ kan da ne egu wabra nneɛma wɔ mu enti na sɛ ɔsɛ deɛ tie bia ne yi nneɛma ne fie enti me no ka sɛ nneɛma nyina gu abɔnten bebree yɛdwiri dan bebree abusua ahodoɔ na nneɛma gu abɔnten a yɛsrɛ na ebinom ɛbɔ mmɔden nso apɛ cars ahodoɔ a yɛtwa gu adɔfoɔ nkyɛn nkakra na ebiri fam no yɛnya bea bi na yɛde yɛn ho akɔ Mami fa wei enja okwan panyimfoɔ gye asase no sɛ wankasa wo de wani bubu a adan sɛn ɛna panyimfoɔ adwira gu fam enipa dodoɔ sɛn na wohwɛ a wonkontabuo mu no wo mo ho aka sesei no kwasɛm no sɛ ɛdan ya panyimfoɔ adwira gu fam pempe a yɛkasa yi ɛyɛ ɛdan maako ɛyɛ bɛyɛ edu na saa dan du na panyimfoɔ adwira gu fam saa bere no no kwasɛm no sɛ emu wɔtwe deɛ ɛne deɛ adwiri ne nyinaa ɛne mu mmienu nson ɛne bɛyɛ du mmienu ɛne adwiri gu fam saa bere ɛne bi fi apa so ɛnti no kwasɛm no sɛ nyame no kasa mi hu adi mu bi ɛnyɛ asɛm ketewa ɛnti deɛ na ha ama ne bɔ ɛtie no yo na enura nwumra na hefa na ebi nya wo mu tie de to ye na mo asɛm wo atwa to a wo de bɛka ho so na de ato aso ama yen no kwasɛm ne sɛ enura ne nyinaa no wa adofo ayɛ wɔ ha sɛ ne bɔn pɛmpɛn ɛyɛ sɛ yɛde kroyɛ ɛbɛsrɛ sɛ de bɛyɛ saa dwumadie no ɛbɛtumi atwentwɛn so kakra na nso yahoɔden ne ade sɛdeɛ ntumi anyu bi biara nso yɛkɔsrɛ mpanimfoɔ no de mpanimfoɔ kan nyinaa sɛ de under instructions to carry out the exercise nti yɛwɔ asɛm bi a yɛmfa nkɔdan kɔɔto kubatae no na wɔn deɛ wɔdwuma no wɔdie nti no brɛ abusua ɛne atu aka yɛn nsɛm a yɛsrɛ apɛ aboafoɔ a yɛbɛtumi de nneɛma kɔgu wɔn nkyɛn adesradeɛ bɛn simapɛ na yɛnkɔ wo de ma mpanyimfoɔ adesradeɛ mpɛmpɛnsoɔ yi nyinaa ɛyɛ adɔfoɔ a ɛwɔ yɛn mpɔtam a wɔwɔ ɛdabrɛ a wɔbɛtumi de adom no ɛbɛhu yɛn mmɔbɔ na agya wɔn yɛ baabi kakra na yɛde yɛn abusua akɔ so yɛsua nkakra yo abusuafoɔ deɛ ne ho akam na yɛka bi ɛde boa no yɛmo aboa yɛnua yɛmo nipa wɔ abrɛ ɔte ase nti wo a wobɛn ɔboase PTP mpɔtam hɔ bi a wodan no dan bi deda hɔ kwa no na watimi aboaboa onua sɛ wohwɛ na ne suban yɛ na betimi ne na tena nko ade a wadaroma na wagye wɔnom yɛwura John wɔno ɛyɛ obi a ne ho aka wɔ abrɛ a ɔboase is kropon ne badwa no wɔnom ekobubu adan a wɔkyerɛ sɛ bɛsɛ du ekodu mienu a amanfo dodoɔ na wɔn ho aka saa abrɛ wonya baabi ɛmfa wɔn ti ɛnto Mami bi a wadi mfirihia no bɛ aduasa oyedwadini ɛwɔ Kumasi so am roundabout mma isha asɛm ɛna mekan na sɛnea da ɔbɛ adwuma ɔpɔn no anwumere 7:30 wɔpɔn adwuma ɛna ɔne ne maame ekofie ɔmo gyina kwan ho na taxi bi ebesi ɔmanim ɔmo tena kaa yi mu a akrɔmfo nko a na gu kaa nim na deɛ ɔmo de yɛ ɔne ne maame deɛ ɔne Sompa nsɛntwerɛfoɔ ɛkyɛyɛ yɛntie ne nsɛm ni bi the show bag man abotom na ugya to abonte so sa me gidi say ye guso na se ye bobo ye ho dawuro na ye keka kire ye ho ne edi sa anamo ne so a e be ma santem ye gina wa be trawes ansa ne hu sa taxi bi ba ti taxi ni ba ne gina no no wan gina okonanim no sa ba reverse to ba no de ote front ni busa ma me na mo kon na ye si e be si ashu was oh mo mla ashu de se he ya mo mra ne enko ti Africa no na ka ne mu yesu because me hu se na nipa hyeka na chi a na meboa se na obi tim na wamoa ne ho atale gate ne nkyɛn te metena mu no me yam hye me na mka se se obi tim no ade wa hu me
na mka so ka fula na mechi a mu good evening mu ye de mu je me ne me maame ne fure na be ma bi hye akire ye hu no ye kase hu na ne ye boa na ye kɔ na ye duru ye junction so me be kase blast ya shum junction ha no mi bia ma no na no mu mi ade bi so kre ho na me hu se glass ni nyina ye de awuro kɔsoro na gate na lock ubi anye de mbie de me hu an so mu de ayi that's tabi mo pam ne se su ye nura ho no o mu de awura me maame ti first ho na me mu a me hu ti me mu a me hu se ya pa akronfuom ho na ba akon so yi that's tani bi won the car ne nche na odi so di wura me ti na me ye ma adwen se me mia driver ni me na de besi bi aye den asi ti me mia driver ni me ne sa na driver ni titimanim wo titimanim se kwase aba oboya maka na konya accident jade wo ye no ti de mu ya so mu de sekan asi me nsa ho se ma me fa osika bra na me si minisika fa osika bra ntina me ma me tiam bla adan de na mo pe bla de na mo pe sika na opanya abotre me dan sika na ma nti kwansi na ma me de odan sika na ye den e ma omu ti ye ka na ekɔ no ka na afɔ tafu road wa amfa ho straight wɔte fa asieye beneza mo chire side wo na ɔde ewu mu o magazine wo ɛne e make asɛ mo de ye kɔ ya be 3 hours ni ndru ti edru ba bia mo se ha de nipa wa ha yan san ko yanim no drose driver ti aso no driver na ti aso na ne speed nko na mo de ye kɔ so mo de ye kɔ san ti edru aba wa route akosi pon side wo ba bia ho ye fitam kakala na nwura bi wɔ dan bi achi e wɔ hɔ ya to wo afa dan ne ho yehu minnim ho yehu ho ba bia de yehu yan se wo modi kan yi me maame akɔtona twene fam wo na me de ya so me mu de den ni wo ka anim ti kwansi na mo change number plate no Mame, me ma witiri nkwa, wo nkwa, wo ade ni na, Maisha, dwadini ewo so am roundabout, e na one Sompa nsa twefo twetwe nkomo, e fa am robbers dia omo ne ndi ne ye ho. Ekuanga ka Aisha nkwa nko mbeku mu. So on do dwini sika na wanya nim sika na 1 billion was a saying. Yes, so mo say ba sa jemu ma wo. 1 billion kra ho. Give it to them, let them go. What's all the ma woman na okra wo nkwan wo ade nyina enti ma sha next time me ne kon me driver ne kon say to mo be shoot wo kun boy ade nso oyade yo ode o kan na busuafo ya to ansam ne so Bible akasa wi nyame Sompa free ho ahunidie na ewo ho nam so ama santemata masenum kane edi ya na eda yen so se garden city no enne wo hwehwe ne ba bia wo hu yen ene ye ball anko na age kumase adum kumase kajetia bronu bia obefa bia kankan age ho afa setam ne no ene nam so ama maame bia watu ne ho asi wo so obe na afam die no aboda ro se be ya ahunidie ho nsem no ebetimi asi pinasita e wa santemata masenum madam akwasu atiwa wadi atuja se braso se wonsom so no ni pente no ye nyina ye ka ye hofoa ebom na yetimi bua se be ya ahunidie ho nsem ebetimi apagya e wa santemata kropon kumase mu ha se nom wadi nsem wese nyina atudwa wa bra eye nikuo ya wonom so ewo eye asantemata masenum wonsa eka ne ma free won nuanom a wo amanone se wonhwe na wonfa mo asebe ya hunidie ho nsem asantemata masenum de no so na betimi asipi na asita wode kwakire menhia wa bra oduru ho no ma me akosia eto nanum tuo sei be show bag man na botom na ujai to abonte so sa me gidi se ye gusu na se ye bobo ye ho dawuro na ye keka kire ye ho ne edi saa anamo ne so a ebe ma santeman efi etu ase ame ye nyina ye kuro no ya fa ye ntoma pa efra ame kuro no garden city no ya san ya kwakofa mesre se bia omuti ye nka ya kotokoma ya tu ye ho asi ho se ye be ko mia na ya be di sa adwuma ne omu nyina be ka bom na ye siesie ho ti bosomi bia no na hyese na se na wieye no omu so mo dawura mo ntamo na da ko bi omu ntu omu hu nsi won fan prapra omu ntamo enhyehyehyehye nwura ntete omu gatem na be boa ma saa de ni nyina efi ase ayede atu efra santememu na ntontom no ne ayi ni nyina so ablase de amaye ti ye be ko abribia ye be ni assemblyman fo na be ko akohia bosomi bia ye free dichem so a ye be ya adwene se ye be ko kurofrom ye ni assemblyman bia be hia ne ye no ma ko di sa adwuma no ama santeman na ye timi afa ye ntoma pa efra wa santemem ye ti ye mem na efi di ahunidie die megidi se eye wo bible mu kura se ye di ye huni ye maame no ehye ye nkura wo saa de no ye di kan se ne ye maame mu si hye ye nkura no e ma ye ni da ho se ye wo akade a ye betimi di aye saa adwuma no enu nti na ma ye nso ye nya ahokeka ene opepa ese ye de be ye saa adwuma no na ye de aboa asanteman Sanitation ambassadors omo ba no dani madam akosi atiwa na ebusia ekwo ekotie no yi
enama wa paso eya honidie ho nsem si egina ahonidie ho nsem de a enne na yenko oda ho edwo so monten so asante mantam heya omanfo a wo kro yi mu esu frempanyfo se ebeya enkomesi ajanan bia ewo mu kro mu honom so mototo amani a mprempi no aya na omanfo eja won nan basa ewo kro ni finfin eno sa na ede ohaw kese yare basa ene bro omanfo eno nti wode adesrade kese atom member of parliament honorable John Kumanum se won hwe no mboa oman no sikafemu ene endaya femu de beboa bia na oman no etimi atumpon na wonya ba bia sabi obeja won nan no won hwe na onya sa emo no yetwe omanfo nsem no bi egu ahoma so yenkotie bi mra Audie toilet ama manfo ko toilet na basa wa awe potem ho kanka ye tinu site no ekwan ho onam nyina ye toilet amanfo be ko agu ho na mamefo se nkwala so ontimi hu toilet ya mo akyekere ne bola wona nkwan so nyina na ada ne bola nko mo kyekere na mo duru bia no mo ato ho no te pete mo de bola ani toilet na ye ha pa bajo mpetam ne ye adwo so oda ho ben wonwe ane wonwe ne bom tu duru ayi a du na so a no ba oda ho ansa na waba wonwe ye hye mfimfi du na so ne wonwe mfimfi na ye momhye aban de meka said toilet na amanfo kokko basa nde emwa ensuo okro mpo abedu no makọ toilet ezu ho asirivel back sama ye bre hapa bi okoto asiri so hu bibi ye ya nyasi ho na bakwa nya ba bia anko ana de se bia wo antiko nwefo no ho eto chansana ntinu John so be enso up to now ye John Kuma MP o so be ntinama so omzi hu de akusi anu eja no sana eja ori akwashenka tinu da hu for ye bre pa ndisi nebe sense eja mensem trofo ye eja munami de mu fanto mani mai penfo nani na omunka bibi ana o meli bi mai ntisadia election time ni edwa no do hono na so jo she boso baba sitoret lo John Kuma amanfo wo adwoso oda ho ena de amade srade ato mpanyfo enu se ebeya enkanimo enu ya omumesi ajanan bia emfama omo ebusiafo nyumre no siabrem kase bo ena wasugusu a wutie na fe yenkọ Facebook ma dream trend mususu ya modi aba no yemfa hwe mutaw na yensore ne kwabna kese oba betena se yenche kura Lindy Coffee wode ne dia ba so ma yajo kwia ne akwia yaje so Ghana o magana nso adwo news papa ya da se Pedro wa Medina Cruz was here life and clear ewo Indianapolis Kumasi Tano so Kesman Junction was say baby a Morgan toto pork no yo yate ya da se ewo Robert and so de ne dia ba o kire ewo do ya da se papa Isaac Akroma and so ese wo hweyen every Germany more fire ya da se ewo Ernest Dakon was so my job be my jo so bia na abode Christopher we assembly member obiem so number 1 team abode no Alan Chamaten was one no nipa obetimi age MPP ene Ghana mai abode mecha ba bia wona anwumre me yonko bremo enne ana ne Samuel wono so ede ne de efri kunsu kwajo krom was say Ghana for be so a support so president Nana Akufo-Addo ene MPP abasa bi obetimi atoto o meyi na agenda 111 no eno so e papa pent no watimi ewie de amai Crispo fufuo ono say debt exchange program no kwan a kwan pent no ye nyina ye nhwe na ye mfa ye ho enhyem na ye ntimi emwa aban no Nana Akufo akwa so say why ye big Shama mpacho yenkwa yenim Nana Akufo-Addo akwa okay yenkwa yenim why ebusiafo yemfansi asenom ne yefa na ase kese efama yewura Asante yeboa Benedict wono semufo panyikuku Veronica Jando wono producer Nimrei one bawa bedu obi ne ba omo bo adwuma den afidie ne furu manyina omo chinchima ma na kwa akosi yeda wono ma se newsroom ye nuanom nyina yeda mo ase sunya ne Sompa nyako ne odom ne Kumasi 93.5 da mo nyina ase school fees ebo ye nchi dom emofo so be mene ono so ebeboa ye enya asem ketwa na yaw enso ehele yeda mo nyina ase mididi wo hene yire maame akua yeboa asia ma minimi nu akua boa chiwa
Sompa etia. Yes, sorry akona ya the happy birthday de ma osia de yo ekunfi ameyao ya wotoso enai omahene ya wotse techimai na nanu atankonya bedwa wonom edwa kese no eso bron champion de dua kwano no ene na wodenti na wonkwaso yakopon enkoso enhraw no ma enkwatenten ya pomodeni ahode wom afe yenko yenua be ma chiami nimo ya wono ewo Sompa 98.9 eya ade a ne ba prekope ene abrantie ya wada eye kasafoni esui na abrantie no nidia ene apietu wesenka apieti wokan makai bogoswa asem no nidin ede David Asante apietu nimo chiami nimo yenua ya ono ewo Sompa 98.9 ne ba no ne wa wodente no nyakopon no mo nyi kire ya hodin wo mu nyansa nimde ya esi asese de be ya wonso abrabo no bibia bekoso ede ama nyankopon enhira opiabusiafo yes sorry ama me mighty dwumedie na na kwabra kese wona na pamfo etena se ne die nsam e na ekoso